The fires of hell, or say asamando eja ahodo. Abusiafo na oche asan akọ apro abeto yembion yen adusia eye daachinwo eni yewo eho anidaso na yede ebro sa na wotwemu na wotwemu yewo adusia etoso edu so wo hwe adusia no atifi asam na ose asamando ja ahodo anase the fires of hell. Hellfire be wo honoma onipa be kum na forever no odamu no hia owu a no kontu Yesu Kristo be ban omuntu ti so mukọ so me dem na oba be the word eternal no isu ye no enye say Sodom and Gomorrah da so hisa abri but enti obi a wawo no o ma na ekodi ama obi na nka Yesu Kristo asam no enya no kre yebema munyina akwaba na afi yede nchiaso nkonso free en aginkwapa Yesu Kristo ho nso esan ede ema munyina ra yenim yie se onyankopon anim abusiafo adini yie sara na ye nso ye wo hase nso oni ye nso adini yie yebeda mo ase pa nso se de biara mode mo fidie editor London Ghana memenda kwanfo Sabbath school ena afi chosemu empensem mu ene maboafo no asan aye krado yede adusia etoso edu no ena yede bro se wo hwe yedisia no atifi asem no se the fires of hell ana se asama anduja ahodo no kwasem ne se fiti last week ni ashase yesua after you eniema esi ene nsama mkrofo eka fa ho ene ne etwosam no eka ene se ne esi ebu abra ene ntiase ene adusia ebefa so yebenya na fe yede abo ye Kristo bra ye bo no asasi esu ase ne de no nso ede toa de ye no last week na so na ansa na meba be yi maboafo na di na fe ya toa ye adusia no so mienkutie nyum mfiri the harmonies wo emrasisia.
fuwaje shira woda aye nasi kama fuwaje tonton woda kan woda osahi nyame no nyewo onara nyewo osahi no odumankuma nyame defue yakutu sorry wo yama wusula eji wo yeda nyame defue ye beja wo yere odumankuma ayeyi enasi kama fueje ye tontomoda kamfo woda osahi nyame no newo onora newo osahi odumankuma Yami, osahi dentifu yere adumakuma ayeyi indasi kama fumaje ye tuntumoda kamfumoda osahi nyaminonewo onoranewo osahi odumankuma Yami, osahi dentifu yere adumakuma ayeyi endasi kama fumaje ye tuntumoda kamfumoda osahi nyaminonewo anoranewo osahi odumankuma Yami, osahi dentifu yere adumakuma ayeyi endasi kama fumaje ye tuntumoda yɛda den harmonies ase or nnwuma a ɔmode adi edition animo amaye maboafoɔ no sɛ ne maka no ɔmayɛ krado media musomfo Bismarck Mensa ɛndɛ yɛho adom mewɔ kwadwo densi amankoa ɛka me ho ɛwɔ ha sɛ kwadwo densi yɛmo akɔ aba meda ase pa na afei sɛ mekɔ m'animu a sister Agnes Teten so twedi ampɔnyankopɔn adom ti ndɛ wasan abɛka yɛn sa wɔ ha sister Agnes yɛmo akɔ aba great me da se pa say nenso waba na me kɔ manimu a Elder Hansen Asamoah so na ɛte ɛtwo no ma no Elder Hansen ye mo akwa ba great me da mo ase pa se de biara ya to nsafrɛ mo amoba na afei nso ma me nsamfa aseda kɛse nso emfa ma BN TV Ghana wo mo na boa ye ma de biara ye disa adisua ye de kɔ wiase afana nyina se na de biara me ka no BN for efasa adisua ye de hweti wiase afana nyina ni nyina sika asɛm enti sɛ wo tie ye wo hwɛ ye na sɛ wo mo bia so de boa BN na pacho ye de number bi beto yemfoni na ni fa frɛ obi bɛgye wo so na kakra bi a obitim di aboa BN bia no fa boa mo chance oyesa onyankopon so ebe shraw yenhwe yadisua no in fact last week na yehwe adisua bia na no kwasem ne se na kama pan ye na yehwe contrary passages they say yitu asamo a ebo abra like sene chosam akano no se wo kasa wo be kira sese ne wu na nti ase ne enkwa papa sanse chosam no ebi wo ha na ya bigudiye o fan sa na wo de bobra wa hwanti ase ne nye papa yatimi a chekere ya tifo mo hu se passages ne bebre na se mbasem ne bebre wo ha wo de ya abasem wo de ya bigudiye enye sa na ekere sanso na wo sem se sanso na ebinum so afa no e na omo de ye omo Kristo bra se wunyanti se adisua na okoye ye site wona na se YouTube channel no na obetimi akowachi na fi wati sa adisua no London Ghana SDA Church Sabbath School enede no so ye to aso sa so hwe enede na wo se the fires of hell no kwasem ne se enede no so enhu pa yi sanse se ba be kire se wu a ne esi pa ewo asaman do honom sanse
Italy ni bi a wɔtwerɛ ne nwoma bi saa papa no yɛsi yɛfrɛ no Dante Alighieri na kwasɛm sɛ saa nwoma wɔtwerɛ no 1265 utumi sɛ achepa yie in fact na ɔkyerɛ sɛ wonya book na wɔn so kan the comedy and as a divine comedy sɛ wonya kan na ɔno no de yɛ anwensɛm na wɔtwerɛ na ɔpɛsɛ wɔtwerɛ bibi ɛde fa sɛ wuwu a ne ɛto enti ne nwoma no mu no na baabi ebia kyerɛ sɛ wuwu a obɛkɔ agya bi mu ebi nso kyerɛ sɛ wuwu a obɛkɔ baabi a ɛfrɛ no Purgatory ɛhɔnom no ɛhɔ na wɔkɔ akɔtena na wanya akwanya asesa wo ho na wasiesie ho sɛnea obɛyɛ perfect a obɛtumi akɔ heaven saa na ebi nso kyerɛ sɛ wuwu a afei deɛ obɛkɔ paradisi kyerɛ sɛ obɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn ɛyɛ nwoma a wɔtwerɛ akɔyɛ anansesa nwoma nanso no awerɛhosɛm no sɛ saa no nwoma no aba didia ba bewura Kristosu mu a akristofoɔ bi afa saa nwoma no mu nsɛm ɛde ayɛ gyidi ɔmu gyina so de som Nyankopɔn ɛndɛ yɛba abɛhwɛ deɛ kyerɛsɛm no ɛka ɛfa sɛ wuwu a ɛgye bɛ na esi ɛna afei nsɛnsɛm a yɛte fa owuo na esi wɔ akyi no ɛte sɛn na kyerɛsɛm no nso ɛka na dusua bɛn ɛna yɛbɛtumi asua afiri mu ɛno ɛna nnɛ maboafo yɛbɛ abɛboa na yɛnyina yɛdosodoso no enti yɛni kan hwɛ yɛn ka abɔsɛm no ɛwɔ Tesalonika ho edi kan ɛkyerɛ yɛnum no nyimu adwenu baako ansana no ma yɛmmɔ empire memma Eda Hansen ɛmmɔ empire ma yɛn ansana yɛahwɛ adesua no mu mama yɛmmɔ empire ɛnokwafoɔ na ne nyame yɛda wase ɛnɛ nso akwanya foforɔ aba sɛ yɛnsua wo ho asɛm ɛbɛma yɛn daa nkwa yɛserɛ sɛ bɛka yɛn ho kronkron nokwafoɔ bɛkyerɛkyerɛ yɛn adɔfoɔ a yɛtie nyinaa yɛnya yɛmu nɔɔma pa a yɛbɛtumi de atena ase ama wo na yɛne adɔfoɔ a yɛtie nyinaa aka abom anya ɛdɛ wɔ mu mmerɛ a wobɛpie no yɛda wase sɛ wonam asɛm yi so ɛma yɛ wasɛm mu ntiaseɛ ɛwɔ Yesu din mu nti amen. Great. So yɛhwɛ yɛn ka abɔsɛm no ɛwɔ 1 Thessalonians chapter 5 20 verse 21. Ɔse monsɔ adeɛ nyinaa nhwɛ na monsɔ deɛ ɛyɛ no mu den. Amen. Amen. So saa ka abɔsɛm we they are very simple, straightforward but very pure. Yɛnsɔ ni nyinaa nhwɛ na mu ne ɛyɛ no yɛnsɔ mu den. Yɛnsɔ adeɛ nyinaa nhwɛ. Yɛnhwɛ bibia nhwɛ na ne ɛyɛ no yɛnsɔ mu den. Great. Say simple ntino ideas ni nyinaa bɛba nsɛm ni nyinaa yɛbɛte yɛmfa ntoto kyerɛsɛm no ho ne ɛyɛ no ne yɛsɔ mu den ne ɛyɛ no na yɛpia to baabi say simply no saa na yɛbɛkyerɛ saa yɛnka abɔsɛm no ase but ɛkɔm no ɛbɛba mu no afei yɛtumi adoso no yɛndi kan ɛnhwɛ wɔse immortal worms anaasɛ asɛm bi ɛwɔ Mark chapter 9 42 to 48 na Isaiah 66:24 ɔka yɛfrɛ ne sɛ ɛmmoa anaasɛ anwuda ɛmmoa bi ho asɛm ɛwɔ hɔ no yɛnhwɛ sɛneɛ ɔka no wɔ hɔ na afei saa asɛm no a ɔka no wɔ hɔ no ne nteaseɛ anaasɛ yɛnte aseɛ sɛ yɛpɛ sɛ atiefoɔ ɛne ɛyɛ adwene a enti sister Age sɛ wayɛ krado a Mark 9:42 to 48. See, na obiara obete nkoma yi a waje medie yi mu baako sentidua no eye ma no mom se wode obiyammo kese sene ni komu na wode ne kotopu mu na se wonsa to sentidua twa eye ma wo se wode basasini beko nkomu sin se wo nsamienu na wode beko amanehunu krom oja erinum da deɛ won aboa ringu na oja no nnum na sɛ wonan to sentidua twa ɛyɛma wo sɛ wode nansini bɛkɔ nkwamu sene sɛ wo nan mienu na wode wo bɛto amanehunu krom deɛ won aboa ringu na oja no nnum na sɛ wani to sentidua tu ɛyɛma wo sɛ wodi anikro bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu sene sɛ wo enimienu na wode wo bɛto amanehunu krom deɛ won aboa ringu na ogya no num. Amen. Amen. Ena 66 Isaiah 66:24 no so me entie nyame asɛm hɔ
Isaiah 66:24. Na obefri adi akwahwe nipa a wato memra no afunu a won mu mmoare nguda na wonja nso renum da won ho bepro honam nyina. Amen. Amen. Yes, so we share sakin kansem ya yakinkan ya se won mwari nguda ne eja behye won a eja rendum da. Enti amanfo interpretation ni se hellfire bi wo hono ma onipa be kom na forever no odamu no ohia va yeso nyina yetete sansem wi se wo behye san forever. Yanti ase sen na sakin kansem ni e pa no pese yanti ase e wo sakin kansem wi ene sen se yehwe baby yesu ade aba bedru ya baby yedru so nso eye baby a enkrofo a wo mo egina se there is immortality of the soul. Se onipa wu a ne kra bi ti baby a okọ baby no egina sa asem wa yesu kan yesu se eno ema ne ye nokre. But that is not what it means. Yesu asem a wo ka no se ne ye ka yesu ne nsem no eya na ode noma bi toto noma bi ho. Now first thing I say yeti ase eye say ensem a saabre no mo twere to yen ho no bebre wo ho a yen se ye ni background no a eya na asete na eden maye word na omo use no as hellfire yesu na wo ka no na omo kasa no omo tenase. Okay. Because Jesus himself never thought about hellfire a walk forever enumuda. But now you adebia a friend of hellfire Mark chapter 9 you are Mark chapter 9:42 no if I say me read it no. Okay. Enye hellfire yen yeti ase say eye hunhum a obi ewu na ne kra edem forever no dey. Yesu asem woka ye no, those who were there at the time understood him. Enti me pese me sign repeat kuna me hwe a commentary no. Or say ringu dan ye 43 and 44. 43 no. If your hand causes you to sin, cut it off. It is better for you to enter into life maimed rather than having two hands to go to hell into the fire that shall never be quenched, where the worm does not die and the fire is not quenched. Tehana oko to Isaiah 66:24. Yes, na oko to. And I walk say ija enumuda. But omo ano omo tin owo sabre no. The explanation of hellfire no in Greek terms no. Your garbage be ewo Jerusalem echi. They said kakrum ha say ya baby a yekoto ye ball and go no. Jerusalem echi no mo garbage bi o ho a na your friend hell. Okay. Ejani numu da. It's always burning because omo di atumu say term bia no ye the normal egum. What Jesus referred that time no was referring to that thing. Said they know omo kan nya no mo di. Okay. Said this is it. Say hellfire we are enumu day. Say ye do tumu a in that or they to ho say sana wo distraction yeah. Now that distraction now all can ho asem no. Yenko back to Isaiah there no na yenhwe ne okotu because okotu from Isaiah. Yes. It yenko Isaiah 66:22 and 23. Okay. No wadi kan krofu ko bi ho asem as a wo beka adebonyefo ho asem. That's right. So in that case you will see the difference no ne ne wo kan ho asem. 22-23 no. Na said the Austro fufro ne asase fufro a meyo no begina manum no. Erade asenie. Sara na mo asefo ne modin begina. Na beba se Austrane fufro da ne homeda da na honam nyina beba abesore manim. Erade no ose. Amen. Amen. Now the 24 na say to us now make sense. Yes. Na obefri adi akohwe nipa a wato memra. Watu memra no afunu a won mu mware nguda na won janso renum da. Amen. Eti hefo na be free di akohwe no. Atre nefo a the righteous people no a
omo da omo be koto awurade anim because omo anya nkwa no omo be fredi akohunu omo afunu a emugwem no a worms na every woman no emoamoa no a every woman no womu enguda na omugya no so enkwenchi da enye sa no woka good everybody no omo be fredi akohwe no Revelation chapter 21 Revelation 21 if you verse 7 na ko no o se na ohun Jerusalem foforo no se esane yesisi nsa yefro na enumu na otoa eso akosi 22 no a o se na atrenefo no ehunu adebonyefo no through ekuro no and ehona the battle of Armageddon ti obonsam bese am etumi foforo na wanyane adebonyefo no na afei or the eja abeto egu won so na wahye won kora that is a prediction because Isaiah no oka end time and we know Revelation actually how it will happen that is what it means and it doesn't mean say omubeshe forever what it means is say they will be destroyed forever there is difference between say udejemu ebeshe forever and say ube destroy forever it worms na oka omasem so omumuda no it is say obeye nadwuma and mind you say ye can end time there we are talking about 1,000 years the millennium eti omupe chese afunu a ebeka asase su ya womu nyina nya nkwa no a owuprenu no wo omusutumi no worms no bedi kan awe womu afunu na ewia on say we no onka he was not talking about omukirao the conscious soul was it omufunu their bodies Its bodies no na worry and until they finish their work the worms will not die. That's right. And a jano so nobody can quench it but until it is finished. Yes. But MC a jano the yebeko in the next yes. Send a worms there is no immortal worms. Worms be anywhere forever. But until finish their work. Yes. Because any Bible that and yes, they will not go hand in hand. Simple put in the body, Nico and Caseo Nashia. Where I'm getting no virgin. What I say, empty, just say, I did to twice some cake. Now, this week, addition, the fires of hell. Just a can't a bit to Abania for. I was testing all things. Well, tell me, no, me, no, yeah, did it for a TRC, saying, yes, so no man in Irish. Near who the papa, yeah, so sort or German swahwe. Now the air papa near assume into your German air papa no me be so much quite bear near Bravo Ben, as a befa so at Tenacia, sour how near been Abebrese, Cosui, Yenabi, and then I discover boy, I done a dear mammy no me no who quite befa so at Tenacia, BCC, sir, immortal worms, not a giant done, and not a more almost ingudan. And kaya emo hobia ema minumino so great yen to us when yen better understanding on this same subject yen share so working kind Malachi chapter 4 verse 1 na fiasa Jude 7 and so yen just say I can cancel we be boy yen tiase e wasa agisua yimu Malachi enwoma no etwe 9 yimu baako na fiasa Jude 7 se ne wabi Malachi 4:1 na hwe edane reba ebehye no na hantan fo nyina ne obiara odi abonefo sem beye nchenchema na eda ereba no behye won asafo Awurade na hosie na erinya won enhini ana Dubai amen na yenhwe Jude 7 nso mumi enti nyame asem Jude 7 no sade Sodom ne Gomorrah ne nkro a ededa ho a woye se yenum de won homa adwamamo na okodi honam foforo na okodi honam foforo akire no enya akatua deda enya akatua deda ho se da oja ho senna ho amen. Yes, sa kin kanse mienu so sai na boa ye ntiase e fa sa eternal fire ya ye kan wasem ja da ya ye kan wasem sai na e boa ye ntiase mu
share ija asemono. You see, we have 3 different notions about hellfire. Hellfire, yeah. In chechira hodo be miensa e bi e brosa about miensa about hellfire one. Omo mudi nkan no say ye wo hellfire be a wo forever and ever, no exit. Unya kotomu, there is no exit. Enumu da forever and ever and ever and ever. Na ya na wo kra no wo ye de bonyeni a na wo kra koto. That is one notion. Yes. There is another. Me this a 7-day Adventist. Emuna ye wo. Ye gidie. Say yes, there is going to be hellfire. But sa hellfire no enye forever and ever and ever. Eye mra unyankopon at the end of days no na ketua utwato a ode be ma adebonyefo ene bonsam ne na pamfo obeto ejagu won so na forever na wo ho no say obehye omo ase a omo ensan ma biem forever sir. It ye understanding no and that God will not be sitting there say or per se de bi ohu bone any adebonyefo say omo hye every day. Meanwhile Bible no so I can say sin and sinners shall be no more. Sin will not real its head again. That statement does not come true. That's right. And at the third people, no, the revolutionalists, also say, "Obi was as you be nyadi obeshe." But Nyankopon di jabeshe asasi na wa purify no. That's right. Ti di bonye ni onhye, papa ni onhye, but ya asasi na onyame di jabe purify na wa ene foforo. These 3 no, ye second one no. And that is the biblical view. That's right. It is the word forever na wo no. Malachi chapter 4 verse 1 no. O si na Awurade di oja eba. O di oja ne behye. Na say ye tiase say ye forever there. Or the end day no say na enka wonhini. Nothing will be left with them. That's right. That means it is what? Forever gone. Yes. That is the meaning. But and yet forever burning. That's right. But you say that yes. And say you call the other one no Jude 7 no. Or the Sodom and Gomorrah example. Yes. If you say and also you kind brofo no. Now you share what it is. Now Jude 7 no. Jude 7. Jude 7. Quickly. Jude 7. I'm saying even as Sodom and Gomorrah and the cities, as Sodom and Gomorrah and the cities about them in the like manner, giving themselves over to fornication and going after strange flesh, are set forth for an example, suffering the vengeance of eternal fire. Amen. As Sodom and Gomorrah, suffering the vengeance of the eternal fire. Eternal fire. Yes. What is eternal fire? Eternal, what you're saying? Sodom and Gomorrah mpacho that's ocean. Because the word now we used to say they suffered eternal fire. It is the word eternal no use you know. And yes, Sodom and Gomorrah that's sabri. But they have been burnt eternally. That's right. Almost maybe it is almost the Bible can hellfire eternal say almost the meaning and say and yet hell be a wo baby a forever. But they have been burnt forever. And now the bonye for beshe forever. But that time is not yet come. Okay. And I say because I say vanishing. Yes. A new hobby. And I say second coming krokunko neighbor no she abonye for na sin will be eradicated. It is a bear dad and I just say bonny uncle baby. Let's just say bonny that's wo ho. And he also come way Ezekiel 33:11 person reading quick na hwe. Ono say catcher one say Samitia see Eradi Nyankopon asem ni ampara obonifo wo nyame fe na yimom se obonifo besane afri ne kwan na kwan so na wanya nkwa monsane mfiri makwan mone so adenti na mo wiwi Israel fie onti enye Onyankopon de se de bia na obi hye nti onumpo de ko benya enka ye na ya ba adwinsa kyerem nti opeyemom se benya nkwa
obenya niji sense obenwu ze oboni for shit forever. And it will be completely done with by just said Debia. Great. And the fires of hell no Yankupon Eddie actually no. Said your how be babony for said a kind of Malaka and say, or be or bear bonny biana, sir, or Jan, I say, a passion a diadano. Nyame esa yini do or do an etchere. Said ye tibian, ye ban in Chaya, sir, or how ne that ye bank proportional. Me no me no, ye be where the demand entry. Yeah, you made a massive palm, so much church, home ye pa, so ye worms no, and one in wood and senate and just in a ye the fires of hell no, and also ye senicity. After young share a motive for our and to whom Fimfimia, the Purgatory no, and no ye a sorry beer you nim say a yomo in so pa say onipua or cotton to whom Fimfimia to say one no and our back to whom no was CC whom and son a yaba before call heaven. Yenim say a coso Sabbath, yen check the trust them a can a fang na yen say. Trust them so adwenchiaye efasa ade no ho ana yeni country Ecclesiastes chapter 9 verse 10 yebaba be Ezekiel 8:18 20 to 22 ni ahwe Hebrew for man so echi enkron yimu adwenu nson no so ba yeni country Ecclesiastes chapter 9 verse 10 no se de wa ye crowd no enkan na fe ni den su ko Ezekiel de no biara wonsa be kanse obeye no pa wan ho din ye na dwuma ni adwene ni nimde ni nyansa eni asama do a orekro no amen amen bibia wonsa be kan for ho din eye na de be ni asama no adwuma nyansa adwuma nimde eni asama no medase yanko Ezekiel nso 18:20 to 22 no nso mommy enti nyame asem Ezekiel 18:20 no say okra ya bone no ono na obewu obare nsoa na agya mumuyo bi na agyare nsoa ne ba mumuyo bi otrene ni trene betena ne so na obaneyafo abone fosam betena ne so obane fosane free ne bone a waye nyina mu na odi mahyede nyina so yo atemudie ne atentrene a nkwa na obenya orengu ne mrato ade a oyo nyina orenkai ema no bio ne tenene a waye no na obenya nkwa amen na be finally yenhwe se ne Hebrew nso ka sa subject 9:27 wasi na sede da homa nipa se obewu prekope na ewo echi atemu obeba no amen yaka Purgatory ho asem Purgatory ye nte ho mfimfimia bia wu a ebinum kyerese obekwa na wakote ho na afi eho no wasisi ho waye kronkron ansa na nyame abefa eni akenkan semi a yakan yi minim ene no etisen say dey go see obi nso obi boni enti mi ma say obi awu o Purgatory no obi kosrama no ni awu beye no enu na ediwenim o se me ba me kura makatwa me bi obi ase na nyuma tie wanka se ni obi besra ma enti bibia sa eni ho ba o se anko ka se onyankopon ye odunfo ni mo bo hu fo se o sa ka we se ke se wa ye boni mpo se wo jaye a obeji wonkwa na o papa no na obegina so enti se won so wa ye papa sa se won hwe na won so jai papa na koye boni a nyame ba ne owu mu no na ode ebu watan enti yewu a yewu tite na yesu etwam dada no kopim se second coming yesu beba enti mfimfimia ebia ni wa obi ko twesika na obi asra mo bibia ni obi that's it. And the book of Hebrews 9:27 why man a plain I said the whole say nipa be wu prekope no wu achi na temu enti wu akwagina hene asa akwahene biem nipa we na yes enti as say there's nothing the one we sabi we be say onim katamto onim hwe enti obi a wawu no ho na ekodi ama obi na ni nka Yesu Kristo asam no enya no kore enti
Hebrew for me ate say owu no atemu na nti wo awu no eya me ameno me no ate ate esi ehun say ni ba bi eya mfemfem bia akogina ho afi ne yakwasra mo aye papa na abone nti wo asase so ate asase say akwanya ho a sesa wa adwene say eje so obetwen so obewu ama obi akwasra mo there's nothing like that and no ye obonsam kwaya of fast the church say de be ye de o say ye be ye so banyame asam no aka ne plan akire say uwu a hwe ni ho nti me no me no ese agide say owu achi no atemu na wo ho mai yenim finfin nua bi a me no me no ekwu na first one no krompo say uwu asama no nyansa ni ho bibia ni ho atete adwuma ni ho bibia ni ho there's nothing over there you can't do anything now I'm say bibia ni ho but you find so anyam kwa I say Jesus Christ ngo no so sisi meba na mama fa nti hina hoko yeah nti that is it nti mama ka phone mbom preko what it means is that say uji catechism asemu itumwa because the catechism of the Catholic Church the one that was published in 1995 New York double day one no page 291 you know kind of categorically you know say all who die in God's grace and friendship but still imperfectly purified are indeed assured of their eternal salvation. But after death, they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. That is what the Catholic Church has say. And now, the Church also commends almsgiving, indulgences, and works of penance undertaken on behalf of the dead. So sikadodo wa obetime tuya ama no and e kire say or heaven and or hell and this is serious on say ye kan nyina no gidi ahodo no a ewo ho no mama san kan bibi omodika kantina making kind. I'm just quoting something from Ellen G. White, The Pen of Inspiration, manuscript 51 1890 yeah mama White extra yeni. Or say Satan's work since his fall is to misinterpret our heavenly Father. Na juma pa o peso wo ye emra wo hwe ase ne say obe chire anase obe Yankopon asem bia. He suggested the dogma of the immortality of the soul. Ono na de enipa kra wu akotena ba bi no ebae. Wan mana so the idea of an eternally burning hell was the production of Satan. Idea say baby wo ha hye Yankopon timu den say nipa why you born and found say you born but nyame timu nya den say obema nipa hye forever and ever. It is Satan's propoundment. And I was to also be ewie no say these teachings the idea of an eternal burning is purgatory is his invention. These teachings falsify the character of God, that he shall be regarded as severe, revengeful, arbitrary, and not exercising forgiveness. That's right. Obon some ribia wakase nyame di timu eden on the hu bone a ohwehwe bone wa ye ne space da ne hwen so na wo de hwehwe bone baby abone wo na hu baby abone wo a wa punish. That is not the character of God. That's right. God is love. Eti woni domumpo in his punishment, you know. Yes. He will not sin remain forever in somewhere say who are creative na wu na ye twa wo ma obi kura kire say aba bi ye de bo wa edi wo nam ni nyina twa hu nsuo na wo tiem. I don't know where they got that from. Yes. Obonsam and say ye be can say oh it is plain. Yes, it plain, but obonsam say wuti anye ye amonyame amma the true light no a oje sa no ma yidi na e wo implications e ma hu nyame say e vengeful ni timu eden enti nine nyina ne say you just ask me to more. Say, as some more can say the dead will remain unconscious in their graves, not just a no credit. But Ecclesiastes 9:10 kasa, and it also means that the righteousness of one fallen human being cannot be transferred to another fallen human being. No, so not no credit. Ezekiel, dear, no, we mean transfer, dear, no. It also means I'll say that our only mediator is Jesus Christ. 1 Timothy 2:5 so not just no correct we say obi timi transfer so mediation ma etu sika ma na what transfer we dey go heaven. And it also 9 that death is followed by the final judgment without any second chance to repent from the pitfalls of this life. Say Hebrews dey na kind
Say ni nyina ye nokore dia ene na purgatory cannot be true. It cannot be true. Great. Madam Wasepa, yentie ni ye na fe yan hya so we ye trosemu ensemwa amamfo efa na omude kachre nkrofo na obi mu ma wakotwra ono no ngoma no kra ye comedy ye asresem ngoma na nso ese afa okwan bi so abewura nyamesumu ma ebi mu afa na se omunyamesumu fapen a omugina so edesum onyankopon. Remember one nya trose no muntiase ya untimi nsum onyankopon wo honhum ene nokremu enti medam asese mo achechire mu nti first of all no ye ni nti ho mfemfin bia wo uwa chine wo expect your judgment ni chance bia say o ko ba bi ma ya ba be sisi mu bia be kan am sama chira mu awasa chira na say there is a second chance wa sama no bia sa eni ho na omo cheche yenko yanim ne nsanhwe ade baako eno nso ha adwen pa paradise bia ekura akra woni nipadua ose paradise bi wo ha ekura akra eni nipadua souls this embodied souls yenhwe sene as eka ewo ho na fe Korintofo nso enwoma se no nso eka asem we wo na fe yenhwe ntiase a yebenya no nti hwe asomafo nwoma na tremienu yimu adiun kron ene aduasana ne aduasanum no okay awonchomi interradiasim enuanum mama me kwan na menka Japani David hu asem pefe menkyeremu se wagu na wasie no na ne na da so wo yenchen ha de besinne 34 na David ankosro nanso ono ara kan se Erade ka kyerɛ me wura se tina minifa aduasanum no kosi se me de watamfo behye unan ase intiaso amen good we are very clever yanhwe Korintofo mu medi kan tri dunum yimu dunsia ekopem dunwotwe no nso o me entie Korintofo mu medi kan tri dunum chechemu edunsia ekopem dunwotwe no na se awufo nyane a na se awufo nyane a na wa nyane Kristo nso na se wa nyane Kristo a na mogedie yehunu na modaso wo mo bonemu eno nso de na ona wadeda Kristo mu no ayra se nkwayi mu nkwara na yewo Kristo mu anidaso a ene na ye ne nipa nyina mu mobrofo amen sa akenkan semia ya akenkan so de na yen efa sa notion no se paradise bi wo ha ewo ekura sa nipa woni disembodied souls yen say yeah it is a best to say in fact the Bible is very beautiful na the man is beautiful ni say o try cry say o be first statement bi e dey justify ade a anywhere and no Bible now will expose you from what we have read be mi no me ense ya kenkan first of all say yeti ase say omo propound sa no ni omo kan say I paradise ho no disembodied spirits souls omo ho a omo no omo ni body but the obi so kire say yes omo ni body but omo they have been clothed with some body glory be and omo dey wo ho but I can say wo ha nyina say you ni so obi be ko heaven pa na wo paradise pa okay David because David the Yakobon friend say na damfo and we know say obi anywhere nkwaje ni ensemu de ba a few people in the Bible we know say they have been marked say omoka nkwaje for but mira na Peter o kasa no na asem wo ho a na yatwe no wo nwom ngomanum na wo kooti misa say Jew for no say omo twen omo na David say Onyankopon kan no nwom ngomanum say betna men say nifa na men for watamfo nhye wo na say they were still thinking say David who asem no kai and Nyankopon nam Peter so can say hwe asem o kai no Yesu no amabo na se nu wa monyini ni na ne ho asem no wo kan enye David ya every say o kan da no David wawu first of all wawu o wasa say o kire o we no say o sign emphasize say wanye den wa nkosoro
Yes. It is the emphasis no kura so ka so was as so nke be ka say anybody na ye ka ho asem. Was emphasize. Was emphasize say anybody asem na make ni so obi enko so or da so twen. But statement no is still there for it to be done. Just say Yesu asem. That's right. It is the emphasis no was say David ewu Isaiah can say men so me twen say me ne adofo nyina ye last week no. Yeah. Yes, I can say Daniel so can say wo koda na wo be sori awiye mri ye pe obi obenya nkwaje pa yenim no ye Daniel mo ye de nkwaje amanansa order wo koda. And this tells you say obi ngu nkotena ba bia ni so ye disembodied spirit bi o ti ba bi because David was onko osoro. Na Bible now testify actually and say only the people who biano they have to be resurrected and they have to assume body. What do you mean for spirit bia for be enkotena soro and paradise and baby. Adentia Enoch ordinary kono oni Elijah nyina yin so omu angu nti odi your body a osesa no e ma no ye sene onyame pe no e na odi omukoye. This again, this wu so yin say Moses wu ye ma Nyankopon enyane no anka na ya Canada say anka Moses nke Nyankopon betimi aka say wo ye trene ni wo wu okra no kudi de why do I didn't hear say Michael Yesu sign ba ene bonsam be kon ansa wenyane no ansa ode na ko say hu hia de and again omo Yesu ni omo sorry no before you go to heaven or the paradise they are talking about you need a body. Yes. Uhia body either say obeko abra umuye and say benyane wo now this our body we be akọ great. Oh say me all kind of 18 but sister say eno de na won what did that Christo mu no ayira enti sister ye tini no ko Yesu ho de ade internet so who sorry no be sorry enti sa na tell na chere say bibia say ni ho enti sa at 8 verse 18 ebo 1 Corinthians 15:18 ebo asasem we pa say owu a na ko until Yesu Christo be ban omo twe ti so mo ko so de na oba be ye de that's the thing so ko so de na oba be ye de that's the whole thing but yeah share na fi yen sorry yen addition no so yen ko John 1 John chapter 5 3 to 12 no na yen share no so say John eka na sem e wo ho no na nhwemfoni a wo twatwere yen e wo ho 1 John 5 3 to 12 no na yen fan sorry addition so osi na yeni Onyankopon do say ye bedi na hyade so na hyade no nya din efi se bibiara Onyankopon ye no di wiase so nkunim na nkunim a edi wiase so no ne yengidie wan ne de odi wiase so nkunim se de ogidi se Yesu ni Nyankopon ba oyi ni de onam ensio ni moja so bai Yesu Kristo no na enye ensio nkumu na imum eye ensio ni moja mu na honhom no na edi adanse efise honhom no ne nokre no na baasa na edi adanse honhom ensio ni moja na baasa yibo mu ye baako yeji inipa adanse a Onyankopon adanse no chen no na Onyankopon adanse ne adanse a wodi ne ba no hono de woji Onyankopon ba no die no o wadanse a eno ara ne mu de onye Onyankopon enie no ama no adane otrofo efise onye adanse a Onyankopon edi ne ba no hono eni na yeni adanse no se Onyankopon ama yeda nkwa na nkwa yi wo ne ba no mu de wo oba no wonkwa de woni Nyankopon ba no oni nkwa enti yenhwe those things what Paul and I said John a person for new twatwere yen wa has getting to the last bit not 12 for no na mfoni ben wo twatwere in terms of yen addition yesu and also the biblical view Bible no pass na chema me no bi no ye ti ase hu say we na ye fa na say we na ye fa enti addition de my baby say Romans 5:12 to 21 no my hu say nipa ba ko ye Adam so ma bone ni owu ba asase so
nanso enam Yesu Kristo so ode enkwaje ebra me no mienu enti na 1 John 5:3 1 John 5:3 to 12 no actually say me no mienu nkwaje ni babia say Yesu Kristo mu enti o se de wo Yesu Kristo no won kwa na oni Yesu Kristo a oni de enkwa enti Bible no kire me no mienu say de ekoso ye wi asem efa na sama do ne ojan na sefo ni nyina no me no mienu yase ye de ye ho to Yesu Kristo so na etimi nya nkwa ba ya ntimi afa Yesu ye ho anto Yesu Kristo so na ne ye nkwaje no ayede aboy a ye ni nda so bia. Right, so for senior many days sika no say nyina ye ti ase say the Bible view say Bible no ka da enkwa ana ade bia wo ho da ho asem a it is only life, eternal life. It is not destruction. Say eba say or say ya they will be destroyed eternally and forever. Forever. Omumba bim. He says Sodom and Gomorrah or say eternal fire. But in himself Sodom and Gomorrah is still not burning because they have been destroyed forever. Sana almost the entity but eba ade kra etimi tena ho forever ete ho ye behu se wo ho e dan kwankwa. Till the Bible only portrays eternal life as forever. But ni aka ni nyina de yes they will not be there but they can be there say obi she forever na nyame ne atrene for ne yeguso hwe wo mo ne ye ni age because that will be a wicked thing on our part. That's right. Say ye behu ni say sebio unua wofa maame ana obi ana wo so na wo bedaje mu a obi a wo trene mu no obehunu se wo hye da na wo hye. The only time wa ye behunu eye mra obehye omase kura they will not come back to memory. Okay. O se ensa maya dwemu na da bia wo hwe se wo hye dia se wo wadwen mu da bia go sen ade a friend bone dia o se ho adwen kura no o mane maya dwemu nti nyade a yebetena ba bi obi hye forever. The Bible is looking at eternal life as eternal. Kana Bible canon but ne aka ni nyina de they will be off eternally but they will not be burning or being destroyed eternally. Say the bia na ikuswana ese nti gaga be kan se wutie ya if me bia ni ba bia nipa be wu prekope atatemu no owo no atemu ho na ya yeti ase na me adise na ma fa ni se onyame mu ame na me nya ne eso nani because samanya ne eso nani amewu a matemu bi atwa adwene ni wonyansa ni adwuma bi ani wo after wewu ye be hu ane se ya sorry na obefa ya kosro timoma ya mo ya brabo yi ye be nya nkwa enam Yesu Kristo kwa aso ni obi bia yo madam asepa agidi form so madam asepa se mo ne ye ayesa adisua yi mo abom homoden no kwasem ne se in fact say next week the no so krampo so etwa we so because next week no say we yembremu na da ahodo broni be ka say end time deception. In fact next week the no na ye ba behwe niema ende ye hu ankasa broni say mysticism de ka na adunsesem no ye behwe se na etrosem e ka eho asem e na afi so ye wo ba ku bi so o mo ka ne near death experience say anwanwi sunsun ahodo wanwu nko ye wu ba wanwu e na o se okoye no na osan baaye na fi oba be ka de okoye okohu ye se mwate sa ensem na eta akokoso na e na afi krampo ye ka bibi se reincarnation se sa asem no ya teda owuo ana se awufo akra wasana abetena ase biu se wo hu afi krampo no ba kusa ho eno kra na ye angels broni fro no necromancy eno no wo de ba ye kasa samanfre so hu samanfre ni nyina ye behwe se na trosem eka efa ho because eno no eno ye tipa na fi ye hu se na ebisi aboye mbra na se obi bibisa ya sem efa sa niema no ho a yetimi ahwe de trosem eka fa ho na fi yetimi ne yen atifo so achemfa nti next week de no so in fact the pa yi nti no se ne wan yi hu amfiri we mu no sana next week nso men yi hu emfiri mu onyankopon enhira mo se mo de mo afidie de ato ase aye ne mo ayesa di so ma memfa akonya kese nso mfa nda me technical producers ne yen directors ni nyina ase se omo boy chidom na fe de bi etimi di se adisua ade bro uncle Esa
ono na oboa hwe mfidie no emiame mfidie no set up bibia de mai ma sa adwumadi yetimi de brem sa na danso Maxwell Danson so sound engineer ono so na boa na fe yankasa yeka ene se ne be bia na fe so Kwame Sifatwim nso no oboa ye hwe mfidie yomfuni so ma bibia koso sa na nkrata nso boa ye danda ne ma nso ma ye wase sa na kodwo wi afen nso no omunyina boa produce sa dwumadi de boa ma onyankopon enhyira munyina se de biarada mbeboa ma de sa edition de bre yen atie for next week de no ampaye ebija yenim se besan ahia mu bi omo men kate ne na afi memma kodwedensi nhyira so ya mompaye yɛda wase enyankopɔn ne abankɛse wabɔ yɛn ho ba me yɛde wadesua abrɛ oma yɛsɔ sa adesua ti sɛ ebetumi ate ase agye sɛ ɔma ahonkronkron bedi anim nti deɛ aka nyinaa sɛ deɛ yɛsua ne deɛ akyerɛkyerɛ ne deɛ etie nyinaa no ma nye bibi a ɛhyɛ yɛn gyidie den na ɛtwe abɛn wɔ Kristo pii na siesie na saa deɛ ɛkɔ so fo owuo ne asamaden asefo ne nyinaa ebeyi ehu afiri mu na ma ye ne aso bi wo mu se ampa ye de etene ne so wani a o Kristo o wo ne pa de maye na abemi akodida ensanda wo osoro ho ya da wase pa wa konya ye nya no anopai ni abetie wo ho nsem wo Kristo Yesu de mu nti amen amen